United Nations climate change.
na no do na ni ha etie ya ka ne se yo ba ya me hu ne sa so ya ka na ne se wa pa mu na and then ma tumi na de so sa afuna me ye and no so sa ye no se me ho adanse na wo ye etie wo fa se ne ma so ngwata wo so wa fa se ma so ngwata ne etie se wa dina ono ba nyimfo mo ko no wa so bichi wa de wa fa se no wo de ko ko no ko bisa ono ba nyimfo dina ho ne nsia so ko no wa ono so business wo ba chiro wo so se wo de ko dina ne se nsia wa fa se no wo ko no so se de ka ko ni no wo ba chiro etie achamfo de Zoom. ya na chimu da kakra wo enye wo mu a na achamfo Zoom. etie wode ma zuka da he goto de chashe so no ko ko no asam ne na no agi adamu Zoom. wo ka se wo koma no te wo ti kuma se mo o de wo twabie no te Zoom. So achofo de sabi onise enemwa ona na sabi gba sa de ni de tira ya kra se de ko na so chofo de ha ko mami a was wo fa se kwai ko tan so se wo me wasa na na so tumudo ode se to no twabie bi na na se na so a ne uri tira he etie ono wo to wo ne be da no agba o so chofo to wo wa ne na so obobi na so ye de na de nya sa na wo be ye wọ́n fi wọ́n nyina wọ́n ká kyerɛ sɛ sɛbi ne deɛ ɔpɛnso aba sɛsɛ deɛ ne sa na bɛyɛ zɔn se de mesie mu na se mebusa mu no zɔn nya de ayi tu no fo ache bia wọ́n sɛ sɛ ne ehu ya sɛ wɔn bi sɛ ɔkyi nyina no ne de bi tu ba ti bia etie se ama ne de ama na mu mo meto o ye duma se de fata a be hye me ni nyam ma zɔn sɛ ne ɔbɛde no ma kwan na ɔde sɛ bi akyerɛ no na emu no sɛ bɛbɛ yɛ ɔbɛyɛ de fata ɛbɛ sɛ nyam sɛ obi kaka kyerɛ sɛ na na pɔpɔpɔ de wɔn etie tene se oba ko mi ama na kwa ba na mu mo hwe ye ne fidie yi ne dia menya no wọ́n sì sọ wọ́n bẹ̀rù wọ́n yẹ sọ wípé bọ́ọ̀ bàbà na pẹ̀lú o mọ́tò ní wọ́n fẹ́m ṣùgbọ́n ní sẹ́ni èyí òdi à ní nànà no wọ́n bẹ̀rù ìwúwo ni wọ́n. yehuhu ni e ka yehuhu ni e ase ka yẹn wọ́n sì ọgbà nkyɛn wọ́n wọ́n sọ sẹ́ni mọ́tò fún yehuhu ni ẹ̀ ká yehuhu ni ẹ̀ ká wọ́n yẹ kuta ní èyí sẹ́ni lónìí lásán ní ọ̀ka. ni nyina won fa nya hwe ye wọ́n sì ní ọ̀nà tuntun bẹ́ẹ̀ sùn yẹn kẹtẹ ẹ̀ bẹ́ẹ̀ wọ́n yìí. etie de agonya che mo mo ka se ma Jampendua, Ojapuanua, Yantunu Tubio, as Yantuna Trabia, was there too, Ojapuanua, Yanuya, or Camfrafra. What? I'm a yabre. I'm pointing him out of them. A bed mouthful, a penina, but neutral, Camfrafra. On up and down corner, one minute bar. Up into my dog, into my dear. Osmani go for people. Amoni, oh, search about your poor dear Mokudi. See more money, but what for your Mabuduja or Camfrafra. Actually, you're so much winning now. Oh, naturally, to have put out those one. A picture of that so much you want for now. As so called treatment of the people. You picture of that, I'm also the same. Well, a Daniel, a dance is our one. What's the way? Some of Frappa, or say to the dear Montara, every time and here, was in the suicide women. A day, which was your sort of war, the source of treatment over. Or no, a dimbo, a dumbo, a dancariabo, as we're up on painting. Was that true? A trap into everything, or to put your tranima, which him on a particular. Well, when you are Chinese to Mansua, who went in you, one quite many power. What can you buy one sada? Anything to do. Obama Planet Mansua from. I would do Zapa. Was there to the winning yet in here, with 3
Papa say you go do me. O kan fra. What's the doctor of any akoto amen or the sebrani of when the no I do? It's very good for Dankese. I can't Dankese.